For now, Washington some so wajata mills na memo no mo na nani da kwan se NDC de tumi no ehye ne nsam obetu franka na wadi man anim samampani Dr. Kwabena Duffuor na wodi nsem bia to dwa kire mo se NDC nya banwa no etena so ya wono na ye president no a mfie mienu ye de mano mai se de yensi kasem hwehwe akoduro no obesesem Adom Kasee etwaso abato mienu a yedi nkan ato ewo afi mu nyina no NDC amanyokuo no entumi enya emani mudodo na ni nyina agina se baabi a wonom etitaifo edoso no wo mudodo na ankoto aba na afei wo kiremu a floating voters nso anto aba no ama wonom eno enenam so a Dr. Kwabena Duffuor asese wo atoye mantamu a wo bo nto ase be ya kotonim aboseme de tosudu miensa amanyokuo no ehwe ne mu kwan so be wonom primary no amanfo beto aba no ama no na bra wani amanyokuo etitaifo editi yehia ewo secondary ene wo kire eniama bia wonum edibegu akwan mu sebe ya manfo dodo na eni beji amanyokuo ne ho And this is very interesting in companies being South Africa, our UK, our Pakistan, our investment companies being. Wasan yede to wonum wanimu se so wonya akwanya bedi amanyokuo no animu a amanyokuo na titaifo a wonum ewa ase ekura no enya de ese obeyi wonum mu sanse mfi atwemu nyina no eno eneka ho bi a ama wo mudodo na empese obeto aba ne senti emia amanyokuo na titaifo edoso ewo ho no wonum enio pepe bia se obepie abeto aba ama amanyokuo na timi adi nkunim people grassroots, a better sound. A very soft move. I'm a study. Most of the exam national.